Abusua I confidence bet TV. Me do we pie mu Asante Mampong Akyeremade. Enam me nkome so choba. Omo Akyeremade One Nation fie ni nchen ho pe. Na kwasi ada bia no aduane ekoso gidigidi a efe ne Sunday special. Ti eduru kwasi ada for ni kire enam me nkome so choba a wa Akyeremade One Nation fie ho pepepe. Na oseme nka nche wo se eduru kwasi ada nipa 5 amudi kan aba no obedi di free nipa 5 aba no obedi di free enti edu kwasi ada ntena fi enche ye fast ne koho o aduane awudo bia bi wo ho o fufu wo ho o banku wo ho o abete wo ho o mutu wo ho ne de keka ho bia bi o sa ewo nwuramu nam wo ho o sa ofie so de wo ho o akokọ wo ho o fish wo ho o aponchi wo ho o akrantie ene nam ahodo bebrebe obi wo ho maria no so mo ho no mo serve no pani ne pa behwe bi maria no so hu twa aduane no so no spices eba fufuo no so a fufuo no nya machine one ni bi we de nipa kobrane ne gina so na tim ekosonko a abuso ayenkotie sister na me comment to toba Akyeremade One Nation aduane papa fie ene ha ni ankasa na adwubi ketemi fie na aduane ne wo One Nation de to aso na banku emutu abetie bufuo aponchen kwa wo bush meat wo Ekate kwai ene na ntwinam ene yamwade nyina so ewo ho aduane special papa we de fie ni fie no spices no